Wo starte school wɔ? Me startee school wɔ Central International. Central International Ɛwɔ Adum. Adum police post hɔ. Ɛna me startee school. Me san kɔɔ me kurom Ono. Na meyɛ bad boy nti mesua ketewa no. Nti medi bɔne wɔ ha na madwane kɔ Ono. Mekɔdi bɔne wɔ ha na masan adwane aba ha. Yo, abusuafo ɛbɛsan mo akye na yɛama akɔ aba ɛde aba Adom TV nkyɛn sɛ dwumadie ɛna ɛbrɛ aso. Um, ɛnɛ Nyankopɔn adom yɛne yɛn nua ɛɛ yɛ wɔfa yɛ papa ɛdamfo ɔsɛ tutu yɛ adodoɔ n'afɛ ntutu ɛna ne mene ne ahyia ɛnɛ yɛne bɛdi nkɔmmɔ ahwɛ ɛɛ n'abrabɔ mu ne nkyi ɛhefa ɛna ofiri ebia mpo na yɛ wo nua ɔne ne firi kuro baako so. Ebi nso a na ɛyɛ obi a ɔne no kɔ asɔre baako, me deɛ mennim. But ɛnnɛ a waba yi deɛ, ɛsɛ medi nkɔmmɔ ahwɛ ne ti ɛne ne sini adwuma mu sɛn na ɛsi teɛ. Yɛhu no akyɛ, baabi a ɔkɔhyɛ yɛ bia na ɔbɛka akyerɛ yɛn na yɛahu deɛ ɛrekɔ. Kae sɛ me din yɛ simple, Adu Eric. Wobɛtumi afrɛ me pɔpɔ so. Tutu akɔ aba. Ɛnua, ɛnua. Na bɔkɔ deɛ. Ɛgya adum o. Yɛhyɛ akyɛ Ghana fo so hu wa kyɛ. Yɛhyɛ hɔ, yɛwɔ Ghana yɛ. Wɔ Ghana ha yɛ. Ɛyɛ ade yɛhyɛ o. Bebree koraa so kɔ aburukyiri. Oh dabi dabi mekɔ baabi a mehyɛ tafo aa. Tafo. Tafo. TF ɛhɔ a na mesɛ o. Kɔ baabi a. Asɛ wɔ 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 ehu ehu. Oh ɔmo ɔmo hu mi de ɔmo hu mi. Tafo fɔ nkwa na ehu sɛ Ghana fɔ pɛ ɔmo afɛ of movie no ɔmo nso hu. Ɛsɛ deɛ wahwɛ deɛ na adwuma yɛ asi ayɛ a ɛɛ ɛkɔ fam nti no ama bebree de ɔmo ho asie nkenka me. Sɛ ɔba. Okay. Yɛnhwɛ yɛn ebi di nkɔmɔ paa ne mu no before that odi no mu nyɛ ne yɛ ɛyɛ ɔsɛ tutu ana ebi ka ho. Yɛfrɛ me Nana Osei Tutu. Nana Osei Tutu. Nana na yɛ me first name. Nana no yɛ Nana deɛ yi bia. Ɛɛ n sɛ yɛde me yɛde Nana yɛ me first name ankasa a yɛfrɛ me ɛna me last name a ɛyɛ family name yɛfrɛ no Osei Tutu nti me meyɛ Osei Tutu family but people call me Nana. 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 Nti ɛnyɛ Nana odi adeɛ. Dabi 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 wei deɛ edin ankasa yɛde too me Nana Osei Tutu. Din nso ɛdɛ din ɛdɛ paa. Wobɛka wo first movie ɔyɛ? Oh mekae paa adi nti mekae. Ɛɛ me first movie a meyɛɛ ankasa paa deɛ ne yɛfrɛ no Zero Hour. Zero Hour. Ae ɛyi na direct yɛ director bi ne yɛfrɛ no Mohammed. Zero Hour. Zero Hour yɛfrɛ no Mohammed. Ɛno ne me first time a mede kɔɔ set so. But ama out. Ama out. Ama out. Na me first movie ɛba out deɛ yɛfrɛ no Most Wanted Girls. Most Wanted Girls. Me Nana Ama ɛna me ara me godfather Kofi Adjorlolo. Ah, Dani na direct yɛ. Adele yi. Most Wanted Girls. Ɛna fa sɛ ɛna ɛka ɛyɛ first movie a ɛba abɔnten. Ɛne me first movie ɛba abɔnten. 201. 201. 201. Ewura millennium mu aa. 2001. 2001 na meyɛ Most Wanted Girls. Nana Makora nim na owu. Ɔna na ɛyɛ me boss. Ne yɛfrɛ no Big Mama. Big Mama. Big Mama. Na me ne m'adamfo baako bi yɛfrɛ no Andy. Sɛbe ɔnyɛ ne baabi kɔ bɛyɛ afe ni. Na Awurade mfa ne kra nsie yie. Yɛfrɛ no Andy DJ Noise. Ɔno na me ne no ɛkɔɔɛ nti ne yɛyɛ bodyguard ma Nana Ama Makora. Abusuafo yɛn nan hɔ mmra na ɛnna ɛbɛtie nsɛm paa 2001 saa tɛn ebia na ebia na ɔyɛ akora 2001 yɛba sisi a yo yasa ba ɔsɛ tu ɛɛ wei de nana nana ɔsɛ tu maame fa nka ho na ɛyɛ din a mu du because Ɛɛ Asante amammerɛ no, yɛka Nana Osei Tutu a, ɛnyɛ din ketewa. Dabi da. Nti ɛni kwan sɛ mebɔ din rough rough saa. Wɔ 2000 a ɔyɛ si no, ebia na ebi kora ebia na ebi mu wɔ akuraase na emu akumase. Ɛ ɔ yɛhwɛ Nana, wo nkyi ankasa firi hefa na ofiri? Me ankasa deɛ yɛwo me Tafo, Kumase Tafo, ɛhɔ ne yɛwoo me toe. Na me maame ne me papa a ɛwoo me nso deɛ, wɔn firi Sakra Ono. a obiara nim sɛ ɛhɔ yɛ Sir John a wɔnya ne baabi kɔ forestry commissioner wɔnya ne baabi kɔ Sakra Ono ɛwɔ Kwabre Ampɔnten Kwabre hɔ. Ɛti bɛfa sɛ wɔkyi ankasa deɛ ɛyɛ Sakra Ono. Ɛyɛ Sakra Ono. When was last time akɔ hɔ? Oh, ɛno akora mekɔ. Ɛno yɛ akɔ hɔ. Ɛno mekɔ hɔ. Taa kɔ hɔ paa. Ɛhɔ na ɔmaame wote sisi a na ɔmaame wɔ ta. Me maame me maame wɔ takora deɛ. Me papa so so atu kwan nti yɛ a na mekɔhwɛ ne nneɛma ma no ɛwɔ sakra wo ɛwɔ sakra wo ɛna m'abusuafoɔ wɔ hɔ ɛna ne tafo nso emu nwa nti mekɔ bɛn ne metumi kɔɔ 3 times a day koraa. Oh saa ana sɛ ebi wɔ ha na sɛ agya ɔyɛ ɔyɛ sita ɔnkɔ ne kurom. Dabi dabi de nyɛ mea me de me kurom ni bi obusa no bɛka sɛ tutu deɛ dabi ɔne yɛ na ɛte hɔ. Ɛhɔ yɛ me kurom. Kuro hɔ no ara na me maame firi. Ɛhɔ nso ara na me papa nso firi. Nti menni kuro biara ka ho. Ɛɛ Nana, wo wokɔ sukuu kakra? Oh, mekɔ sukuu paa. Wo startee sukuu wɔ? Me startee sukuu wɔ Central International. Central International, Ɛwɔ Adum? Adum, police post hɔ. Hɔ na me startee sukuu. Nti mefiri hɔ no, ɛna mebaa practice school, Wesco. Ahaa. Nti mebaa Wesco no na mesan kɔɔ me kurom Ono. Na meyɛ bad boy nti mesua ketewa no. Nti medi bɔne wɔ ha na madwane kɔ Ono. Mekɔdi bɔne wɔ ha na masan adwane aba ha. Nti me mesua no mu ara na Agya Nyankopɔn yɛɛ me adom. Na me papa wɔ akwantuo mu na ɔbɛfaa me de me kɔɔ akwantuo mu kɔtoaa me sukuu so. Nti mekɔɔ US baabi yɛfrɛ hɔ Virginia, Prince William County. Obi a ɔnim US biara nim hɔ. Hɔ na mekɔtena kɔɔ me sukuu. Me startee sukuu wɔ hɔ ara. Nti mewiee high school wɔ hɔ 1994 wɔ US. Wɔfrɛ baabi Woodbridge, Prince William County. Hɔ na mewiee high school. Sukuu no din de Garfield High School. Garfield High School. Yeah, hɔ na mewiee sukuu. Ɛwɔ Garfield. Nti agya, na mebɔ me ho mmɔden paa. Oh, na meyɛ adeɛ ba na menyɛ. Na menyɛ, na menyɛ paa, na menyɛ. Na ɔyɛ stubborn. Oh, stubborn deɛ obi wɔ hɔ ɔyɛ stubborn. Na n'ani nsɔ adeɛ so ɔyɛ stubborn but yɛyɛ stubborn no ne yɛyɛ bad boy no deɛ sɛbe yɛn nsa ha yɛn yɛnom nnubɔne yɛtɔn nnubɔne obi kaa si hɔ yɛbɛwia kyɛ sɛ bra menyɛ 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 yɛ nneɛma paa. Ɛti na um, na sɛ Ghana school deɛ wankɔ anduru akyiri biara anka yɛde compare America school na wokɔ junior high na eh, senior high wɔ hɔ no a eh, ɔmo school no ne ha no ɛsɛ sɛ wakɔ bi da no wobɛtumi akye bi ama yɛ ama yɛahu sɛ ɛsi teɛ. Aw dabi sɛ sɛ yɛyɛ sukuu a yɛkɔ do America yi sɛbe mewɔ tenth grade me second me second year ɛwɔ high school ɛna ɛkyerɛ me kaaka wɔ sukuu mu AP aha bi ni ha a obi awie university kuro nim kaaka ba America standard ne deɛ pii driving yɛ auto driving no koraa no sɛbe ɛyɛ sports nti ɛkyerɛ me kaaka nyinaa wɔ sukuu ba 1994 no 93 mu hɔ no meyɛ na menyɛ nti me papa saa de me baa Ghana. Nti mebaa Ghana no na mebɛse kɔɔ Prempeh College kɔɔ hɔ one year na mesan kɔɔ back to the States. Nti like wo baa ha no Prempeh College no ɛne America no school no a na wo baa de sua one year na ɛte sɛn? I mean, Na ɛmfa? Ɛwo sɛ sɛ wode wode nyane a yɛsi yɛwɔ sukuu ataade a yɛhyɛ ne baabi a me nso kɔ high school obiara wode nyane a deɛ sɛ obiara tumi de kɔ wo nika koraa tumi de kɔ w'ataade a ɛhyɛ wo koraa bɛtumi de akɔ sukuu yɛnni sukuu ataade yɛsɛ wura sukuu mu a sɛbi yɛmmɔ mpaeɛ Wo nim mpaebɔ a bɔ ne fie cause nyɛ afei na obi bɛkyerɛ sɛ ɔho nti nneɛma bebrebe sesa aha deɛ ɛbaa yɛsɛ yɛfrɛ bi parade ne yɛdeɛ nyinaa kɔgyina hɔ ne yɛ dabi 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 America deɛ nte saa wo ne nyinaa sɛ bra bɛsua adeɛ no ɛne hia ɛɛ wo gyiri sɛ wo nim mpaebɔ bi bɔ a bɔ ne fie ansa na wayɛ dɛ. Nti ɔmo adesua mu ankasa ɛɛ mo yɛwɔ maths yɛwɔ English yɛwɔ wei yɛwɔ wei ɛmo no sɛ na difference wɔ mu. Oh, wo sɛ sukuu deɛ wokɔ sukuu a Bɛti yɛwɔ objectives a obiara bɛ peke. Wohu sɛ maths, science, history na English deɛ school biara ɛyɛ maths sɛ wofa ansa na wa wapeke wo choice mmiɛnsa aka ho a ɛyɛ wa wo choices a wapeke aka ho na ayɛ seven subjects ɛna ne ɛyɛ na deɛ mimi hu yɛ ne sɛ mmorɔfo ne nsua deɛ nso wɔn ho kyɛ yɛ ɛho ɛyɛ ade ntia obiara kɔ library kɔ read books mo na read books na wadwene no mu ebie. Nti yɛkyerɛw biribi a na aka mu. Ba ha deɛ mebaeɛ anadwo sɛ me koraa ne abɔ kankrankra wɔn sɛ prep yɛkɔtu mine ah wokɔ da no wɔn nso kɔtu mine adeɛ nti akyɛ sɛ wɔn nyina wɔn nsua adeɛ nti anaasɛ wɔn nni books wɔn reading nti no wankɔ mine no a ɔhunu hwee na ɛha me paa because me mmerɛ bi a mekɔ sukuu ma ɛho nsa bi wo read books na wadwene no ayɛ kɛse nti deɛ bɛkyerɛ obi ɛtɔɔ mu a na aka mu nti no library sɛ bu America ntamu biara wɔ library si hɔ. So ɔho? Nti ɔmo ɔmo nim sɛdeɛ esi ma nipa hunu adeɛ. Maame nkorɔfoɔ a mbɛto wɔn prɛmpɛ college yɛsɛ prɛmpɛfoɔ na enim adeɛ wɔ Ghana. Ɛso dabi ɔmo tu mine. Exams duru so abɛhu na amanfoɔ 3 o'clock ɔbɛda ama ne body ho atɔ no koraa no a na ɔretu mine. Madwene ho a na mente aseɛ da. Kyerɛ sɛ adeɛ na mo yie. Wogye aseɛ. Okay. Okay, ɛkyerɛ sɛ wɔn fi America. Oh, ɛhɔ na break mi bɛgya ne ti. Ɛhɔ na mekɔsua nyinaa yɛ. Hɔ na mehunu biribiara yɛ. Me life deɛ hɔ na mehunu biribiara yɛ. Na ade na wo san baa bio? Ɛɛ ɛɛ me me mekɔtɔn nnubɔne, kɔtɔn cocaine na yɛkyee me na yɛde me kɔtoo prison. Yɛde me kɔ America prison, ɛmaa me sentence. Nti meda mu no me nso mewɔ green card na memaa me bra ka kyerɛ me sɛ lawyer bi wɔ hɔ sɛ obetumi aboa me ma yɛde me aba. Na me sɛ nea ɔmmoa me. Nti mede me green card ne me biribiara na ɛmaa wɔn. Na ɔmo se ma mensi kurom hɔ biom. Na agya, yɛde me baa Ghana. Nti nyɛ sɛ mepɛ na mede baeɛ. Ɛnna meka sɛ kura, me papa koraa kɔɔ bɛɛ bosome ni. Ɔne me nua ketewa a wawo no, ɔde ɔmo kɔ. Me nuanom nyinaa te hɔ. Nti me deɛ nka meyɛ Amerika man paa. Na me suban nti, na agya. Nti sɛ na wontumi nkɔ biom? Oh, Awurade adom. Ahun sɛ Amerikafoɔ frɛ bi sɛ rehabilitation. What is rehabilitation? Rehab. Obi akɔ baabi a ɔresesa afiri biribi. Nti wokɔ prison a yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛhɔ no wokɔ ɛdeɛn na akɔsuaeɛ. Come on, makɔ prison, maba Ghana, manyɛ mo asɛm, ɛnɛ mabɛyɛ movie star, metu nkoraa fo. Nti nsesaeɛ kɛseɛ aba mu. Wɔn, I'm a role model. Nti obi akora bi kora hu me a, deɛ mɛka bi a ɔgye di. Nti nsesaeɛ kɛseɛ aba mu. Nti wobɛtumi wobɛtumi asan akɔ bi? O mɛtumi akɔ. Oh, okay. Mɛtumi na sika no yɛde kɔ na menya nya bi. Ah! Na obi a maame no wɔ pate wɔ deɛ sɛ ɛnyɛ Daabi na wohwɛ de manyina duru yi a sɛ nya afei na akɔka kyerɛ papa sɛ fa me kɔ aburokyiri. Wanyi na papa nte ase sɛ anka wobɛka sɛ. Nti woa na wɔ sɛ wopɛ wo kwan ne wɔn owura bi na wokɔ. Ɛti yɛdi nkɔmmɔ yi ankora ɛhwɛ yɛ woyɛ movie star ɛdeɛ mpa na wayɛ wɔ abrabɔ mu a ɛɛ Nana Tutu bɛka sɛ ɛsan kɔ m'akyi na nka menyɛ bio. Sɛ mantie me papa asɛm anaa me maame sɛ bere obiara ni ɔwo ne ba a ɔmpɛ sɛ ne ba bɛdi yie. Mete Ghana na me papa bɛfaa me kɔ aburokyire. Ɔpɛ sɛ menya meyɛ nipa titiri nti na ɔde me kɔɔeɛ. Nanso ɔsɛe da a na ɔsɛe asɔre. Ɔsɛe nkɔ ha na ɔsɛe kɔ. Nti sɛ woyɛ akwadaa na wosi so a, wohu sɛ yɛka biribi sɛ mmara. Nyankopɔn se the law is good. Adɛn nti na ɔka saa? Mmara wɔ baabiara, mpo w'adwuma a woyɛ yi, na wo bɔɔso ka kyerɛ wo sɛ di mmara so na woanni so a, obeyi wo adi. Oyi wo adi na wokɔ fie a, wo ho nyɛ dɛn? Ɛntɔ wo. Nti woyɛ akwadaa a, baabi a wobɛkɔ biara, hwɛ sɛ wobɛdi mmara so. Yɛwɔ yɛn maame ne yɛn papa mmara a yɛdi soɔ, ɛne yɛwɔ yɛn sukuu mmara. Baabi a wobɛkɔ biara, di mmara so na w'asomdwoeɛ nyɛ dɛn? Mmra wo so. Nti saa a mantie wɔn asɛm no nti na nnɛ me asomdwoeɛ no anyɛ dɛn? Amma. Kyerɛ sɛ woanu wo ho. Ɛyɛ kɛse, m'anu me ho kɛseɛ paa. Wonya anka wobɛkɔ. Ɛyɛ nso maa menyaeɛ anka nso na aka akyi. Sɛbe sɛbe sɛ mehwɛ me life obi a mekɔ school wanya bi a scholarship kɔ school kɔ university na wobɛnya America na wakɔ school bla sɛbe. Nkwadaa a wɔhwɛ wɔ ghettofoɔ sɛbe wɔn a wɔwɔ abɔnten a wɔn nso life no wɔyɛ no te sɛ na wosi so a na wɔyɛ wo deɛ no ɛdeɛn afotuo na wode bɛma wɔn sisi a wɔhwɛ wo? Me deɛ ɛna meka yɛn nyinaa yɛatwe bi da. Sɛ metuo metwe wii kora matwe wii kɔ 30 years ɛna mede gyaeɛ. Manom akyɛ papa na saa tɔn ahu mu. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ wo adwene bɛyɛ wo sɛ bi a wii na wonom o. Wonyɛ basabasa. Nanso ɛno na ɛbɛma woanya yɔnkoɔ bi a ɔyɛ basabasa na wakyerɛ wo biribi. Ɛnyɛ wii ni na ɛnyɛ o, na mmom no friends no a wobɛnya association no ɛna ɛde wobɛkɔ haw mu. Nti later wobɛhu no sɛ woanna prison a na wahwere w'ade pa. Ɛnyɛ wo nkwa o, menka nkwa na mmom no hwɛ sɛ mete Amerika na ɛnɛ hwɛ mebaa Ghana paa bra ɛkɔm deɛ bɛde me ei kɔm tumi di me me sɛ ah obi aha me me nana wɔ ha me wɔfa no mu nyinaa wɔ ha na ɛkɔm de me but na meda Amerika prison yɛtumi nyane me 5 o'clock in the morning sɛ me medidi breakfast wonim pancakes wadi pancakes wonim pancakes aha wobɛnya bi a ne sɛ ɔkɔ babu bazaar ne mfansɛ golden soup bi ne anyane me prisoner pancakes sausages bra na ma ba Ghana fie eti mbɔ 1 o'clock afei na meka lunch ne breakfast nyinaa abom eti wei eti obi na bɛka so wanu hɔ oh, wote aseɛ eti prison ɛwɔ na why adi na otusu sɛ ɔbɛba Ghana rather than sɛ ɔda prison no na nka wasɛbo ewie. Ɛn sɛ obi dɛm oni baabi kɔ sɛ nka ɔwɔ baabi kɔ a nka odwane kɔ nso bi firi Ghana. Me papa na akɔtena hɔ ɛna ne papers akɔva me but according to the law no nso so no mɛtumi asane ɛkɔ no nti wɔn nsane ma me na wɔn nye wɔn nkrataa wɔn nsa afa me mmerɛ fie nti me nkrataa na ɛyɛ green card no ɛna mede maa wɔn ɛno kora mede maa wɔn nso wɔn nte ase because mmerɛ mu no na mesua na me papa yɛ citizen nti automatic na meyɛ citizen. Ɔbɛwo ne ba ketewa a 5 years ɔma ma n'America passport ade nti ɔpapa yɛ citizen but ɛnam bɔne a medi yɛ nti na mepɛ sɛ yɛde me ba me kurom ɔmo nso ɔmo it take 11 months ɛwɔ immigration prison ansa na ɔmo ɛte aseɛ deport me. But na ɔmo nim sɛ si deɛ abi sɛ besi akyiri. Ka me ma. Ka wo ma. Ah ka me da prison na obi a me da prison bɔ a me tuo shower wɔ hɔ biribiara wodwale kama kama ah efi a me ti me sa bucket na edwale yi. Abusuafo yɛne Nana Osei Tutu di nkɔmmɔ na yɛbɛda yɛn ho aba na yɛabɛhwɛ eh, movie. Yɛnim sɛ ɔyɛ movie star na n'adwuma ɔtaa yɛ paa mostly na yɛ kɔmfoɔ mostly na wo kɔm na ɔdɛ yɛn nan yɛn ho mmra yɛn nan yɛn ho mmra abusuafo yɛbɔ sisi a. Yo abusuafo yɛasan ba yɛne Nana Osei Tutu ɛna yɛtwe nkɔmmɔ. Nana yɛnhwɛ ɛɛ ɛde na wobɛwura movie mu ɛde na wobɛwura mu adwuma no mu. Eh, mefiri Amerika baeɛ na menam Bante mu. Saa mmerɛ nso meba yɛ nwi a mede aba no kyerɛ sɛ Ghana hɔ muhu bi da. Bɛrima ne ti nwi afi sei, wei de anwanwasɛm. Me ti nwi afu bebrebe no m'anunum na amanfoɔ di m'akyi. Nti me ara me nipa da yɛ director Dani. Sɛ na ɔte baabi wɔ Bantama. Nti ohuu me no, ɛna ɔsomae sɛ yɛmmɛfrɛ no mmra. Nso saa mmerɛ no, nnipa redi m'akyi no, me tiri ada. Nti wɔbɛfrɛ me na mese hwan? Na wɔse oh, bra bi ɔyɛ actor na ɔfrɛ wo na mese saa. Ah, ma menkɔtie deɛ ɔreka na mekɔeɛ. Nti mekɔeɛ no, na ɔse oh, wɔyɛ rehearsals bi wɔ culture center. Ohuu me no, n'ani gye me ho nti yɛ a memmra bi. Na ɔde ne number yɛɛ dɛn? Memaa no. Nti Danny na ɛde me baa sini mu. Ɛna ɛyɛ me me mentor, me godfather. Okay, kyerɛ sɛ ɛ because of na wo ti na fu mɔ no. Oh, na meyɛ kama paa. Na meyɛ kama kama. Me ti obi tumi ba me fie bɛhwɛ me. Wɔ m'ani wei sɛ wohu ne saa no. Na yɛ white. Na me ba akoa bi tetafo tɔn wi yɛfrɛ no Kwei. Sɛ ebo ka. Nkototɔ wi no bi a metwe yɛ na agrada adwidwa si m'ani so a ayɛ saa no. Na me oh, bra me fa nsuo me ba ndɛ na nipa ko bɛhwɛ me. Because matra America akyɛ wohu me a meyɛ fresh boy m'ani sɛ white na obi a n'ani soso na yɛ all white. Ɔbaa me ne ne wɔ kɔ sɛ m'ani nti na ɔde pɛɛ me. Eh, na man bi tetafo yɛfrɛ no Ikwe ɔtɔ wi obi a ɔtetafo bi anim no. Ɔtɔ wi. Ikwe wi na ayɛ m'ani saa no wɔ ama agrada adwidwa si so saa no. Ɛfɛ sɛ Ikwe. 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 Ɔda so tɔn ana? Oo, mate sɛ ɔkɔ retire. Sɛ sɛ deɛ mmea me nua na egyina ne nan so. Bàtò ndi adɛ, bíbɔ ne di aha, apolisi fo akɔ apɛ n'akyi no. Ɛti wo wura adwuma no mu ne ti sɛn like oh, first time yɛ a wobɛwura mu. Oh, in fact, when I came into the movie, no, trust me, na m'ani agye because sɛ mehwɛ movies ɛna mehu menim stars so kwa soɔ nti mebaeɛ na mehu sɛ ei me so ɔmo pɛ sɛ meyɛ star but adeɛ baako a mehu ne movie mu sɛ sɛ me suban na mede nam abɔnten no mentumi mfa mma sini mu because sini no yɛ nkogya nkogya obi na bɛkɔ na ɔbɛfrɛ wɔ nti ntɔkwa no a ɛnam a yɛkɔ no ɛtwetwe nsekan no wontumi mɛyɛ ne sini mu nti Nyame anim ne sini ɛma me hu how a wɔsɛ me me life no metumi brand me ho yie wɔ kasaa mu nti sini deɛ Nyame anim nie ɛkyerɛ akyerɛ me bebree. Ɛti like wo wura mu first wo first time no ɛde role na ɔde maa wo. Oh me first time no na meyɛ gangster. Gangster. Gangster sɛ body guide me guide Nana Mama Brown ɔso ohia sɛ me nkɔ kum obi a na makɔ kum no saa na na meyɛ no nti na meyɛ no silence killer haa. Na adwuma no te sɛn? Oh, ɛnyɛ bi ne nnɛ yi o. Nnɛ deɛ sɛ mekɔ twa mu bi ɛhan hotel ma me. Saa mmerɛ deɛ no hotel o. Yɛde kaa nam aa baabi a mɛdu biara no mada kwan ho. Ɛnyɛ ne nnɛ yi o. Oh, asɛm pa na mekɔ bi onim biara sɛ mebɛto me bra panin afrane. Mebɛto me ara me president. Ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ Bill Asamoah. Mebɛto kurom nsuo mu. Wɔn nim asɛm a meka ne hotel ni hɔ. Hwan na ɛwɔ sika ɔkɔ han hotel ma wo? Eti kaa no ne crew no a yɛnam no, baabi a ebedu biara a yɛtwa sini no biara no, na mo tete hɔ ara, edu nso a ne abɛfrɛ wo na moada. Enti na but na m'ani gye adwuma no ho, nti na mennwene saa ho sɛnea wo wodi naawɔtwe wɔ abɔnten a na wakɔda wo dɛm. Ɛti like o ne nyinaa mu no woyɛɛ ya na 1 2 3 peke yɛ no na ɛdeɛ na wo suban na na wɔ mu na wogyae anaasɛ ɛma wo suban san kɔ anim. Wohu sɛ meka kyerɛ wo sɛ metwaa movie bi a yɛfrɛ no Zero Hour. Zero Hour. Metwitwaa bebree wɔ n'akyi. Na na me suban no wɔ hɔ nti na movie no mma. Ɔmo nko mankɔ na ɔmo kotwa deɛ a na movie no aba out. Nti na mente aseɛ. Wote aseɛ? Na mente aseɛ sɛ ah adɛn na me nko ara me ne ɔmo kɔ a na movie no ɛmma. Mankɔ bi so deɛ ɔmo twa a na aba. Nti na mewɔ godfather bi wɔ hɔ sɛbe ɔno nso ɔnya ne baabi kɔ yɛfrɛ no 2 Minutes, the Church of 2 Minutes. Na ɔyɛ cripple a mpɛsɛ disable na ɔda dɛm. Nti ɔno na mekɔɔ no hɔ na meka kyerɛ no ɔse na wo deɛ wonim sa wopɛ ade pa afiri Nyankopɔn hɔ na wonim sɛ wobɛgya wo suban na woyɛ na Awurade ahyɛ wo nti na wotwaa ma no. Nti ɔno kaa saa no ɛna mehu sɛ aa nti akyire no na meyɛ m'adwene sɛ mɛtete me ho afiri nneɛma bi ho. Ampa ara one day mewɔ hɔ na madamfo bi yɛfrɛ no Alhaji Kɔtɔkɔ ɔbaa no ɔse nigga tu mahu sɛ poster bi bɔ fam ase hɔ ɛna mese poster bɛn na ɔse movie Most Wanted Girls na ɔsɔɔ me nsa nti mekɔ twɛ baabi na mehu yɛ me ne madamfo Andy yɛ picture bɔ so Nyame anim nie mehu poster na meda so m'ani gyee for the first time nti ɛmaa me starting sɛ mɛtwetwe me ho afiri nneɛma bi mu. Me starting sɛ I will change my lifestyle because I love the job. Ɛde wɔ ɛ ɛ ɛ ɛmu no wayɛ adwuma no wabɛyɛ star wagye din. Ade na wopere sika sɛ wobɛyɛ kɔmfo anaa na wohu sɛ na wobɛtumi ayɛ no mɔ? Oh, dabi ɛnyɛ me na mepɛ sɛ meyɛ kɔmfo. Director no mu ne mo. Me me bi menka sɛ director. Sɛbi wo wo woyɛ player sɛ footballer imagine sɛ woyɛ footballer ne yɛfrɛ Black Star ne yɛfrɛ wokɔtra bench a w'ani nye. Can you imagine? Yeah. W'ani bɛgye you just want to make the team. Team no na wo make wo make team no wie a na wa prove wo ho sɛ ebi a bench na wote no nyɛ hɔ na ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛ wotena. Nti no wɔn hu sɛ ɛɛ kɔnfoɔ no deɛ ɛyɛ mmea me ho na kyerɛ sɛ ɛwɔ sɛ wɔde me yɛ kɔnfoɔ. Kɔnso woyɛ producer koraa no a afei na akɔpɛ wig ɛde ahyɛ ɔkɔnfoɔ. Me nso enwi na egu so kuhaa yi. So ɔde aseɛ nti ɛno bɛ ɛbɛ save wo sika. Ana two nso me saa yɛ homework fa kɔnfoɔ ho nti me kɔm a na ɛyɛ wɔn fɛ nti me kaa hɔ. Na ɛnyɛ kɔnfoɔ kwa o kɔnfoɔ na ɛde me kɔ awards night o. Yeah, kɔnfoɔ de ma kɔ awards night. Yeah, award no tumi gye. Maa nye kura na mi yɛ support kyɛ sɛ maa kɔ bi no kura m'ani agye. W'ani agye. Ɛɛ. Okay, ɛ yɛ yɛ yɛhwɛ ɛ movie movie adwuma ankasa sɛ si a wohu ne sɛ wo ankasa. Si a movie adwuma no deɛ ɔn sɛ ayɛ sɛ abrabɔ a yɛbu sɛ bi woyɛ nipa na wo check wo abrabɔ na nkɔ yi a na wɔn sɛ there's something wrong. Yɛ movie adwuma no a aba fam no ɛyɛ a artist no ɛne yɛ producers ɛne yɛ crew foɔ no ɛyɛ yɛ adwuma no ɛna wɔ sɛ yɛ check yɛn ho sɛ ɛde ade na ɛyɛ ɛyɛ a movie a yɛdua nka efifi a ɛbɛsoɔ na ɛnna ne nkɔn mu abuo ade nti na ɛwɔ sɛ basa kɔsɔ sɛ ɔdɔ ɛni biribiara wiase biribiara de ɔdɔ ne create o love ɛna ɛyɛ biribiara eti sɛ mo yɛ movie na sɛ mo ni dɔ a ɛntumi nkɔ so movie so wohwɛ sɛ ne sister te ake ɛkɔ papa but ɛno nso so ama nka yɛhu deɛ ne wɔ mu deɛ si yɛ nam yɛhu sɛ ah sɛ yɛ nam nyina ne yɛ nnɔ yɛ ho so ate ase Nyankopɔn bɔ wiase ɔnyɛ kwasia sɛ be ɔnyɛ kwasia deɛ ɔwo bɛyɛ asie no wɔ ho ɛna woyɛ sie kura yɛ law of karma ɔwɔ sɛ nsusuansoɔ yɛ dɛn ɛba nti yɛn nuanom yɛn nom yɛ siri no baabi a duru yɛ ɔdɔ na ebɛtumi akɔfa adwuma no asan yɛ dɛn aba sɛ wogye di sɛ movie ho na wodidi ho deɛ a wo baabi a wodidi a wobɛsɛ hɔ wobɛsɛ hɔ saa na teɛ nti yɛn nso sinifoɔ no ɔsɛ yɛka bom ne yɛyɛ one ne yɛ sɛ apagya adwuma no ba. Sɛsi a woyɛ woayɛ ready sɛ obi afrɛ wo a wo wo tutu ayɛ because wo wakɔ off kakra um producers hwɛ wo sɛ adwuma yi YouTube yi twa twa tutu ayɛ ready sɛ time bi a obi bɛfrɛ no bi a ɔyɛ ready sɛ ɔbɛba bɛyɛ. Tutu nyaa sini twa da o menyae sini twa da na ɛyɛ nsɛm pii meka sɛ me ne wo tra kaa adeɛ bɛkye nti obiara ni wɔfrɛ me a memma wohu sɛ mentwa sini mentwa sini metwa heman hene movies Nana san wansan ne movie bi ɔyɛ bi a me na ɔde me twa meyɛ ɔhene menyɛ sɛ magyae mesrɛ mo madaroma mommoa yɛn na sini no nsa ntumi ma back madaroma nti meka kyerɛ Ghanafoɔ nyinaa ɛmmoa no a na ɛhia. Ɛnti no um, ɛmmoa no ara sɛ ɔne Akebenezer de um, big one ɛreba nti mɛsrɛ wo sɛ wobɛkɔ so ara na wowɔ YouTube channel no bi. Oh, mewɔ bi wɔ hɔ. Eh, mɛ, nti obi pɛ sɛ ɔhwɛ wɔ a, ayi, fa to dwa na. Ah, ɛyɛ Tutu GH. Tutu GH. GH. Tutu GH. Oh, okay. Nti wokɔ eh, YouTube a, na wafa eh, wo phone no, na wasɛkye Tutu GH. Tutu no yɛ T-U-T-U. T-U-T-U. GH. GH. As in Ghana. Asɛ, eh, wo nneɛma no nyinaa bi gu hɔ a wobɛtumi ayɛ dɛ ahwɛ. Yɛda ase paa. Me nso meda ase. Nyame nhyira wo sɛ yɛfrɛ wo. Ɔnhyira yɛn nyinaa. Okay. Abusuafoɔ no na ɔsɛ tutu na ɛnɛ yɛne no di nkɔmmɔ no ɛnɛ waka pii ɛna de ahyɛ Gangster Life. Ɛnɛ yi sɛ wote hɔ na sɛ woyɛ akwadaa na wo maame ka no wantie, wo papa ka no wantie a, daakye ebi a wobɛka sɛ wodeɛ wode wo ho but akyire asɛm ɛnɛ yi ka wotie ne maame ne papa a anka ebi a saa mmerɛ bi kɔyɛ doctor wɔ America sɛbi menka sɛ sɛ deɛ ɔte hɔ no wasɛe na mmom ebi a anka Nneɛma pii wɔ hɔ a anka wɔyɛ koraa de aboa Ghana. Ɛyɛ nokorɛ bebree. Abusuafoɔ yɛde si. Nyame nhyira wo na ɔnka wo ho na awotwe sɛ deɛ wosan hyia a deɛ aka nyinaa yɛatoa so de ama wo. Nyame nka wo ho.